Oh, abusua na mewra ho pa obi bebisa sa den ene story aba beka mesa no na nipa titiriw ohene mua onsanso nya ohene keke lawyer mua a oni mmra oni mama mre ene amane na wotumi hye nyankopon anim di nyamana asem efa maame ene oba at the same time abusua asem we die mu owram emu oja areho na wo betie nia maame ne keka ene nia ne ba ne so keka na kyese ohene ti mu osum ne pati mu osum na so gi ne padi abusua na we nyina tenkwada kra no nia esa wo akire na omosa de peso no sa wote a menka bibia afa ho biem yankɔ ne yankonkotie na wa wokotie ba ene ansha ba hwɛ ohene na kyira kwan ene enkonti ba de wo de babu no bi wo bebu na nkasa wo de mbra ne be hye onsem na wo so aye ne awopɛ yankɔ ne yankonkotie story ne mu nsɛm ne mbra ne ba ne aka achi bia no ye de aba bedan yankɔ ne yankonkotie embra sisia mawura akwaba eja mewa tobo oho te say pepa so awurade adom me ho ye ya no abie wa no ate pepa che ye fra say awura pepa cho ye fra me Joyce Aboajewa Joyce Aboajewa pepa cho Joyce free hin na ba ha pepa cho mi free trade pepa cho hwa na wote enso pepa cho hwa anso na wo free me free trade but trade na metie wote trade pepa cho ena wiei Joyce asɛm a ɛde waba yanim ha no nya ho abotre entu nsi mfimfini hyase na kyerɛ wasɛmu ma yintie de na ɛde waba manim ha pacha na na kra bia me dase edikan medinkan etie medinkan achia uteketie fo na masamba ma freshia pa ye joso na kra bia pacha asɛm a de me ba wanim ha no edikan medinkan masem we medinkan de atu awofo a ye single parent no masem we medinkan de atu omfo omuntie ne yie no mo fa mu aba na enya adesua de emfa ma o mo se be ya asem atomi ebi nto awofo bia a oye single parent okay anakrobia asem atomi ni nyana ne se 2021 lockdown no echi no na me yobi a me ye poultry farm me ye nkokɔ 1 month na masoa na me de kɔ echima se be ya me ma ebenya bia di fi se me ni oboafo bia me ana me hwɛ me ma ye miensa enti lockdown ni mu no ɛna ase yɛse me ye mpie ma ye nye sei ɛna me nkokɔ 1000 omu nyina be wuye sabran so na sike kura me nyina na me de ye se adwuma no ti no kwasem ahokyere beda me so paaye a obra na me kura mofra me ensa a be ma bia nka me ho me ana na me hwe me ma ade okunu we me pa cho na na kura bia me kunu na ye nsem pii okay enti na me ana na me hwe me ma enti enkokɔ no be wu sa na me ho kyere me paa enti afi me de beye ensupa ekɔ enti na brafo bia na omutwa blocks omunya ensupa na omafre ti eto da bia ba bia ombenya ensupa ombefre me amekɔ no me hweka iska se mekɔ na mesan aba no keska betimi agiska ni nyina enti bi wo wa mekɔ a memma na meja nkwala no wo no wakoda ba bia wo ko nsupa ho so an bi wo ha metimi di 3 days nsupa ho no me pa cho wow na maba enti bi wo ha me ba na nkra na ka chem zama ye ko ya danfo SMS ho ye ko ye no ode ye ko na na SMS fie ema ye ko no aduane ema no timi nkwala ne kan ne sa wo ko nsupa na obeba na mane a o made ball no no me pa cho se omo ne omo namfo nom ko na na bi ho e ko no aduane ma no me pa cho to aso enti nkwala ne kan sa a kire me no me hwehwe mu ahu na nakro na omo ko ne ho no na nakro bia ma mfa nsusu na ne se obetimi aye me bone ti se nde bone a ode adi mi to aso enti me ya sa na me frɛ o madam fo no na so ma aye no kore nkwala ne ba me o madam fo ne de na menimu se omokɔ ne ho daa e mo no nso eba omo ho nti no
na enha mesa nti meye sa me hu inaja bigusu a meye madwuma enti da koro manko ba bia na me ma ne be ka kire me se ma ye ko na fie ho no na akwala ba ko se ya ma ye nsi fie ho bi na me se so ma mu nsi fie ho bi mu a enye ho na me de mo betena aye nti ma mu nko ho bi ampa nkwala ne ti ase omu jae hoko nti na omu nko ho bi mu abaye bosome ba ko ti da kro me baketwa ne yare me ko pedro di abaye no me ba ye se nana abehwehwe me nti se me ba me mra me di osie yoyo me ko nana ho ti me koye ena nana ebe ka kire me se wate se na kwala ba akwa pamo me ma na firi ne fie ho na opa me che o me fa nche no na onim die ema na kwala no eye saa nti wo stre me se kwala ne ba fie ho a eye ni nti omo ni o madamfo ni nyina ene ba ho eye ni nti ena omo ba ho na me ma no mo buade nti wo pa o masem nti minya nkora no na omo mra ne nche na ne workers a omo wo fie ho a omo ye adwuma no otimi ma omo nua aduane e de ma ne workers no nti wo sere me de na kwala na ye no me fa nche no na me man nkwala ne kwan na omo mra fie ho to kan me ti nti sa abre kra na ne ketwa na oyare no or renew the health insurance e de maame o hene no me pa cha wan e no maam misika se me fa akwala no enko hospital nti oye no ka kire me se sisi ano ya be ya busua nti no bibi hamia me de me nka nkire no na dakoro ene ye de ehia manefo nti me de na me nimu se nyame na eyi ohene na ma me se o meboa me e wo mabrabom na me nim se sa ohene no wo be de mawu enti didimu a weto da bia me wo ha na no anka sa afre me o e bia oba na wo ha ma ne mra na me nsoma no na mama akwala ne ko sa me de me nimo hwe wo mu a na wa afre me makwala ne me yesei mame na ma ne ko sa enti 2022 nim na me bebe yare bi na krobia me be iti ho na so obi pie ne so prekope na ne yema hye no na wate ahwe na se ade chese ade ato ne so wo wu na se me pagya ne de ne ko hospital akora iti ho a me ya na mabusa no e ya na den ne hawo o se ma me te ho a na me yema hyehye me am so yema hyehye wa den na waye o se ma me ko school kura teacher ni kura kira de no wode aba table so a na me yema hye me afena me ba na ye basa no kwasem te me start se me de ni chini apene po mesibre me de ni chini asofo so kofa we bra na makofa to we na mato na krobia me ton me hone amanyinara obanu nti me ba nti afena ma ye mobo e wo kuro ni so anya asem ketwa enti da kro na me amekọ ka kire na nane se de ekoni te mesre no omoa be no so no kora no onem de ha akwala no na mabusa ne se e de na ha nana ena mesi mabusa na so te ho ana ne ye mo hyehye no te didi ma no hene ne sasa me ba na ho beto ne kakra ena hene ne ye se sisi ano wa wie na dwuma no na oni obia wono aduane ma no nti sisi a wahumi ayaya abusuan die akobe sre me se ka menye den menye aduane e man kasa ne nyamu saa no ne ba ya ansa na me ba no e be yare benwanu aduane ma me no edin kan ba ya ansa na ba ne be yare na me ba no e be yare okay itina afi me na me no aduane ma no eto de bi na me no aduane na se me manya ho a na me de asoma me ba na de omo kofie ho dada nti eyesa na me de asoma no na ode akoma no wa ho na wa frɛ no ma ne me prapra me ha ma me na me de asoma no santi oye na ode to mani mu se sisi a wahunu se be ma bia ni makwem aduane no anu ama me no me pa cha e na ode asem yeyi beto wani to aso wahunu se be ma bia eni makwem boboba nti wo pese wo ne metena na wo ware me nti medwene ho sen to kanam se nana na papa pani ti se wo si wo ne yere o se debi nti me kura me ka kire nse papa nana papa pani mo ti se wo si a wo ne yere de ene na ka me akoye se wo nya wo suban o ene nya ye de ya asresem
no se na ne bresem because was steady me ache inti no opese wo ware me na me se okan na me se waka amate medwene ho inti wo mu a na wafra me abusa me se na asem na ode to me ne mo no medwene ho sei ti maame so me kɔbɔ me sɔfo bi a na me ne ni di mabra bo mu nkomo ama ne yese sei e no hene yese mesi e de ato me ne mo e na sɔfo no yese ye mmɔ ho mpaye e na me se yo matinti me start se me bɔ ho mpaye inti me ye bɔ ho mpaye na me beso da yese ohene ne de me akɔ me bra pani a enne se ba se me ware a ono ne betimi agina agi mitrade wode me akɔ nanim se wo hye me promise ring na wa ware me inti wo pagya me nsatea we no na ring silver ring hye me nsa we e wo daye nim inti wenti me amfa ne promise ring na anhye me nsa we e no wode hye me nsatea we inti daye na mente ase na me kosusu ho kire me sofo ne se sofo me yesa me bɔ ma ware ne ho mpae ne sei e na me ho e na sofo ne so eye afia baifo na ehune huna me inti na me de menyintum na me ne ohene ne ntena na obeboa me no ankasa we study ohene na ohune so ware me a ebeboa na nka wuhunu sign no sign ni yi kire o clear okay and asofo tu for said ntena asofo de on de wanhu sign bia wo na be hu ye to asofo tu fo enti e ba sa na me ne ohene ne tena ye wonne kotwe mpana me pa cha wan me ne kotwe mpana opo sign ni nyina chi no wakotwe me pa cha wan okay se me ne me sofo di nkomo na kwankyera wode ma me intimate ase na me ne tena ye okay enti me ne tie ni mu na me ba ne be share yare ase one ohene ni tie di mu no me ne tena be 6 months mu na oba ne chance so yare ati hwa na ne yemu ahye na eto da bi kura na se me soma no ohene ne hwa akora ne timi ka che me se onko but me na ye me se eye nkwala abone sem ntina matia no woko sa not knowing say papa ohene no enkwala ne kofie ho no na ohene na dinkan atwetuo wa akwala ne so ne nada watwetuo wo ho aso me ba ne so tobu ohene na ye dan watwetuo e wo me ba ne so ne nada wo ohene obenya mfie be sei me abra me ne tero ka kire me so wo 54 years me ba chawan ena sabre na oba ne so wo sei na me ba ne so wo 13 years na afi no wo 14 years 13 years afi no wo 14 years me ba chawan ena wo so wo ye dai atwetuo akwala no me be hunu ye na akwala ne ka kire me so ohene no atwetuo wo ne so ena ne daaye to aso enti that is we din kan aye saade no ansana obese me pese obeware me me so minimo hye ena me ne kotenae nti eno na started sa akwala na yare na nakrobia me de me bai chiniye na kade me bobi pa obebo e kade me bobi pa nti me bobo sa aka na afi na ma bre me ya me ho hwe ya enye yi sa bre ni mu so a akwala na yare no na me fie wura eso sa oje ne dan afi me hu de me ye me ho ti miami mu kra no na adwen da metirimo no na enye adwuma enti me kobo ohene na mane se me dan time aso enti me sere no omoa me no mpe baabi ma me na mentana na esan akwala ne yaro enti me hu ska nyina sama to me ho ne ya manya satam na wunya lie no se de asie no me pa cha da bi na me nya lie no to aso ampa ohene ne ka cha me se me mpe dan do be han ya ma me sabre na yete ahone makokobin binya dan ni bi wa ahene makokobin o se da bi ahene makokobin de me mama ntana ho no ohene ne nso te ahene makokobin ho okay e ho de me mama ntana ho inti pe outside ahene makokobin am se na kokobin ha na matena aha na wo hu me aha na sebe se nipa nimia bibi to mea menya boa for am san kwaye ho baabi bie ma emmoa me o se da bi de me pene se obetu akọ baabi foforo na metimi aba ho na maba abesram ampa ntimi konya adan wotrede na metu ye na mekoye
enti me konya adan wo tere da me tu ya me call ye no yes so on the tree a dan ne kama pa chawan okay na me tu ye na me kotana ho enti me kotana ho no ye da ye call ya ye frɛ no ka kire nse ye tu ya kota abla no watu kwan enti ye tu me frɛ no e ka kire nse ne ye tu e no se yu enti me ka eska kora ka e be fa me ne amakora no ono ani tu ya ka e na me call ye enti me kodu yi na me frɛ nse na ya bedu o no se ye da nyame ase me ba be hwe ba bia motie na me se yo mate emu ho me frɛ papa ya onfa me de life frofro no hu se ye me a na waka te me me frɛ na onfa sabre nso a me kotena trade ho no na me nya adwuma nti ka pere na me nibi sabre nso na magigi loans na me de ye adwuma akwala na yare ya me sikasam aye basa ma me de banks ka enya asam ketwa in fact me ho kyere me nti ma me be yi mani ma ne say after all nyame nko ane bem oba be ma ya me sa nti me yi mani na me call so say me try na ma ya madwuma bra me te a me ne entie no na me ya madwuma dada nti me sha ase na ma ya madwuma nti me start sa akɔgye bosi afro na me de share madwuma na me sha ase nti na me ye nkokɔ no na me san ye pan no ka ho nti se anop me sore ahomache na se me de pan no ko supply na me wia na ma san be soa pan no ma san be soa nkokɔ no ma san de kwa echima sa na kora san be so yarem nana nya sam ketoa tie ma me ne brei fi se o sha se yare first me di ni chinya ma nya poma so ne poma so bre na asan ba bi mu afi me hu de me ye me ho enti me kwa ha ne de ahye na akwala ne da ache na obonefo ne pesa wo se na afi obi a wo de oka de da kora me tena ase na me se ade na me ankasa mentuna ase na me mbisa nyame na me hu de nyame ebe ye me ntia ma me de me ye fono beto ho na wotwe ensuo nko ana me no moya me nidi me sungu nyame so se de ekoso me bana brabo mo no me pese me nti wona na di nkyere me na fe de ma bre se wonti me mmoa me na se me ba ne ho nto ne de a ene wonye me ne me ba ne nyina nkwa emfiri yensem na fe de ma empire boy no empire me boy no oh me ye fasting ni wiye e breaki me krada me menda ade a chen dwoa kwasiada edwoada ebrada ukuada yawada me da ho awia kete na abafra ne ko school ena me son dae se me ti baabi na me somma no na me su ena me hia papa bi ase wura ade na wote ha na wusu na wo boba na sei am se da sei na ato me ba yare e woda ye ni mu me pa chawan me ye na hwea enye yie ti me srawo se obetimi aboa me de a boa me na sa me ba na yare ya mame ti e hwa pe na obi sa me se wo ba na wayera no e na wo hwehwe no na me se ane o se besin ye nkome ko kire o ba bia wo ba ne wo e na wo so me nsa ni wo de mi wura dan bi mu ode mi wura dan no se wura dan nim na kofa obanana na me se mi wura dan mu dan kakra kabi na nkwala egu dan mu ho no enya nkwala ketewa enti nkwala na egu dan mu ho no ye dissolution tape a chekere obi ansa na no ne nan no wote ho no wamoa na ho e no wote ho ti mi wura mu ana mi ko hu me ba no ni a chekere ne sebi e na me bam me ba no ti me bam me ba no e na me de pia bonten e beto papa na de sorry apaso etwitwa ade na ode ne nsa sam akora na anim mprensa na so kofia busa oba ne se wone nana asemesi e de ne wo mo ntam ho na me ni so teme daye ni mo me ho kra ya me basabasa daye ni mo nana e ho na me ni so teme me da ho din awia kete obia ni fie na fe ma ya basa akwala ni free school ba ya no na me were fi mentimi amusa no ti ade a chi fiada anaju 2 o'clock me da ho na me san te ne ewura wa so den me ka se busa akwala na sam no wa busa no
te meni na anadwo 2 o'clock and I'm sorry na me wura me ba ne dem na me friend na me de ne beta na me mpa so na me de asem ne to nanim e ho na me bayi ho wusu sei anadwo no wusu e ho na me de ne ti me mu ane hye me kokom na me ka kyen se me ba no no kora wo mu bia on kan kire me na makoba bia ko hu nti on kan no kore ena me ba na say ye no kore na ne chempa na me si me tie mo preko pe na me si na ne ye dey chempa na ena me say enti na ne wo chempa na me ne na chempa na wo ahu ana o se ma o se me kan obeku me na kani akaba oba ne se oso wo kan obeku no ohene kro ne se oka obeku no na di kan kra o ne daaye no wo twe tuo wone so eno ne daaye na me bi sa akwala ne se enti me ne tenaaye no wo san ye bio o se ma da obefra wo se me meya ade ma ne bia no adwuma wo ne meye no wo kɔwe no na kani akaba enti me bi sa akwala na asam ne nsene me nti me fa ne tena akam na me de ne ba madam fu bi ho e wa he ne makokobe ba am se madam oba na asam a wo kani o na me de me nyinni nti bi sa oba ne yi se nya no kore de ma so ho da ye hu de na nso e bia na nya no kore nti se ye no kore a bi sa oba no okay madam ne bi sa na de akwala ne ka e na wo ka Jahwana madam ne ka kire me se we asem kese esan ye hu to no anka sakra no onim de ye beye sisi tina de beye ne se e wose me frɛ ne fon so na me ne kodi ho nkomo ohene no nti me de life for frɛ no na onfa e na me ye voice message na me de send no e na me ka kire se sei e na me hu nti e beye better say obeba na yaka ho asem chen se me frɛ na onfa no se enu nti e na che se me frɛ na onfa a opia ametiko e de me kɔ hye trede no nti me ye voice message sa de mana me ka chen se wa ma me anka ho asem a e ma mabusuafo aso ate ne ye hu se de ye beye no nti me ye voice message ne ma no e na me push voice message no e de ma madam fo baako ene madam for no say no kro kwa brochire me kra na me nim nti me pushi ma madam for no say madam for no friend phone so eno ka kire nse se wan ko pe ba bibi anka nkire Joyce ne ma juma me di wo so wo yo hene a wote akonya so esan ye lawyer ni de me yakra na wo ye lawyer ni o esan ye lawyer ni na wo de sa de we wote yo hene a wote akonya so na wonum sa de we nye na wo di Joyce ne ma esan so wo hu se omu ni binti ana opesa wo yo omo sa so wan ko pe ho amamre ne wanye na omo ho anto omo asisi akwala ne yare ne maame nso ahwe ne ya na akoye nsem bebrinti madam for ne trete no je ne me wo ho a no frɛ me fon so ana obi sa me se me we na me se me wo fie wan kan kire me se wo ba fie mpo enti me wo ho akwansi no frɛ me se wa batere de na me wo hemi me fa ne nkofie e hwa na ne bi ne me kasa ise e ma me fa ne nkofie ti me ko hia no trade filling station bi e no se ye nkofie na me se me ntimi ne nkofie na ba bia mete no me ne nipa bebre e ne te ho me nua no so bebre aba me nchen ntimi emfa ne nkofie bra na me hia ne so obeba me fie no me frɛ na wa mfa nti hwa na obu manim kotodwe e no pa me che so wo sere me wonim ade kore ba ne so a ode yes ade ohene lawyer no na abu nkotodwe manim nkotodwe e wa abontene me phone ayera nka me video no wo video ne pa me phone ayera na ye me ya me video ne pa ene wo pa me che na me ka che nze me che pa na wo pa me no enye me hwede me pa ne se me ba no e ho beto no me ba ne ho to no de ye wo se me wo ye ohene woni mama mere wonim de ye wo se wo ye na akwala ne ho to na vi mi anka sampo me so me ho ye den e beto me enti no e wo se wo ye na ye ho to na o se wi o maka awate njoye no bi sa me se ne nkwala no sa abre no me ko me ne
one ni nua no nyina ne ko e ne kohyia enkora ne hu na no mudwane ye me friend nkora ne frɛ se omomra oso omomachia no enkora na amada die ko ofie na mbisa mbe se na ade na ofrɛ wa wanko oso na ma obi oso obekome de eye den na maben no ebi okuratui a meye den ho eneja okoye na asɛm a me ne wo kan efiti saa da no hene ne ba ye obepa me kyewo no bepem nne me hu nanem biem me hu nanem biem enti e ma me de asɛm no kɔto na danfo bi anim wa hene makɔkɔ be ho sei ɛna hene no e de aye me ɛna na danfo ne kora so no kora asɛm we agye ne nsɛm sɛ ye no kora paa sɛ nana de sɛ dimia ono kora be careful e wona na ho fi so no so wo mama tina danfo ne yamo hye no nana sa da na me kɔbɔ na danfo na mane asɛm no wa hene makɔkɔ ben a me kɔfie no me sifri ka mu a me kɔfie ɛna me kɔ patre na me tehweye ɛna me di me sisi pim form first no so na me mu odu pa yare na ma sisi a me so atisi na me di me sisi pim form na be 30 minutes na me nya obi ampagya me na me da form insuo to na e boro me ti Nyankopɔn adom ɛna man bi beto me kwam ɛna wo pagya me no wo ye me nkakran no wode me kɔ fie no afi me so maloko me ba na yare me so maloko ti na kyese e wo se me san start se me san ton me ho neyama asa me ho yare enkokwa na me yen wo me sa abra na me kura dayhood already 2 weeks 1000 ena me kura layers a omoto 96 ena me se kura omo a omapagya cox a omapagya kakra be 6 months and so 100 ehina me ko feska e de afidi moy da ko me da soro ya e mo ani nyinawu egufom ba kokora anka e mo ani nyinawu da fom ba kokora anka nti me ko hu ye me wera ho ye de enso omo a ebe me no ebe hu a asem o mo ka kire me ne se e bia na nkokɔ no age me ne me ba no enkwa enti me nsusu nwena ho obia ba no be hu a afutuo saa ene wode ma me enti me nya arehemu ena me twekire enti didimu a me yare ni mu a no na e wo se me san pɛ hu pomesibere na obi a kire me kɔ ha aha na me kɔ okwa asem na ye omuhuhu a minimu se bia me kan ya ye boa me ni ebe wi akire ayedi kwa ha makɔ beye ahodo beye 9 se num ni nyina moa ankosi aga ti afi edu baabi na maban mabu obi a kire me baabi abie nkra me se me nkɔ bi obi a kire me a me se me nkɔ baabi abie ɛna me de tete hɔ ena Nyankopɔn ye madom ena odomfuo bi ekanfo heba pras ede maame ena menom na heba pras die oba me fia me ne mabusua eno ane ye nom ena Nyankopɔn ye ya madom ena metimi sɔre etimi sɔre ye baabi baako bi a me kɔye nti nipa na wo hɔ no em se ofiri hɔ no san kɔ baabi foforo ena san frɛ me se bra na meboa na baabi a na me wone de na me ni option bia ana me se yo mate ana me san de koye ankosi baabi a kwa na kire wo ha me pa cha madam fu bi na kire me na me tie mu enso esan se makwa ha na me nya pomesibere ni na me ni gidie bi na de na hye wo nkuran sa iti madam fu bi na hye me nkuran se na nakrobia de se wo de koho na se na nakrobia ntimi amoa wo de a ene maame na che se wo bewu enu nti na me de ba ese na nakrobia mesra boa me na abre
mabere anya asem ketewa se nya nyame hu mobro ene ne bambo ne wo me so a kanana kamewu fi se me bubugu horo na we ko school ni nua ketewa ena na hwe me na na san akwala ketewa na ohwem sisi akwala fe ne wanya 15 years onyini asan se hwa akwala ne hwe me nti ama ne school sem kora ye basa sisi o betwero BEC enso enkoye minti akwara ketewa obesore anopa na odi nsu esi so e de miamia ne maame apepa ne maame ho asana wako school ofiri school ba wako gina traffic mu akoton nsuo abeto aduane ama ne maame edi ana enye yize ma brankasa na bere die ntine ne waba ha na de ma ba ha nyina ne se musuo na ohene ne de asoa me ne me ba no sisi a promise and fail we ya maboa wo emwa ma bisa mpanifo bebre ya na chese eya pama ode abeto me ba ne ntamu a se ya anya ho amamara ebedi ye chi ye nkwanda nyina o pese ye nyede na emwa ntimi pese mo mwa me na mo nchi ohene ne mra na amamara wo se wo ye na me ne me ba no ye nya ya hoto no onye na me ne me ba ne nya ya hoto ababa wa Esa Smith obo nyumbi na one Morris Babyface ene boss anyum no omo hyase a ose ne bambwe ne humobre ne bambwe do so ma minti no ochechira na awai onyame bambwe do so ma minti no obonsam chechira na asane wa unum sa anyom ne to mame onyame hu bambwe do so ma mie o chechira na awai ne bambwe ne humobre ne bambwe do so ma minti no o chechira na asane ne bambwe na humobre ne bambwe do so ma minti no o chechira na asane eyo nyame humobro ne bambo ena ekurikura saba ye munhwe enipa odomankoma kasa kire ye ni o na ya ye ni ankasa no ye ntie osofu nye nyankopon your pastor your elder your whatsoever is not God onye nyankopon nioma ni bi wo hono mo a odomankoma yi kire ye ni a na de obeyi a kire ye no ye be kwa akire ma kire obi no obu na ni tie de a kire ye entini akwa akoto amaniem odomankoma da bibia di de kire ewura bai na wanye ono a ne ho ani nam se wafa ne sofo se ye ni nyankopon ni ndi odindi sofo ne kan ye so eno ne hawa wote hey the genesis of ne how the genesis of it ene sa sofo wi okokire da ye so ni mu e de kire no wa wani tia se da ya wosu ye wodoma nkoma de da ye so ne kasa kire wo aka kire wo se papa de ka ne hye wo no amahye sofo se kotrai enu akotrae a hwede asio moma akwada ni nsori nyina ho na me hwade begina ha abaya begina ha ayegina ho sesia wadi mfie sai pacho sesia wanya 18 years ko 19 ti nana oyo ohene lawyer no pacho ohene a osan ye lawyer oya akwada we sa de no se no wo mfie sai sabre no wo 13 na wo 14 13 a wo 14 me pacho ya o ya moma akwada ne ntena ha mesrew akwada yei katananim
emu obi hu akwada da nim moma ne ntena sema me na wi Lily dia eno se nana ya akrobia asante asemi anu ohio anu ohye benkasen eno se na ya akrobia asante but the same time no mami odi na ho kirechi wodi nani kodi sikachi ohini ni betumi aboa me ehonso ene kofa asasem we ba yo benkasen wonso dika it is well eno se akrobia enen komo amudie me wa Madrid ena minsu mi follow sa case lost boy eno se hey nana ohia you fucking you sankanya sa sebe enka sa asem we enkensi Teresa na bosomtwe no se hey nana krobia nipa Judy eyo nyame humo bro ne bambo no enti eka ye ho boa yen sa asem a shiba ono aka ye ho boa yen emi yetumi sofo o say I believe you can also do this one too for us yeah definitely ewurade ne ye boafo yeah obeboa yen chese enye easy o enye easy oza yaka nyina no mimbusa wo hini ni din yaka nyina no mimbusa kurokura wodi so hene mashada o mashada mashada ebedu munya abotra mame bibi any offense ma asefo no se akrakra bia abrabo we enye easy no jedu brefo anybody offense for no nana onu mfa wuni agro Erade Nyankopon nhyira na onye okese Matie buru onhyira won so abaya ohote say pacho nyame adum okay say kura wanya 18 poni o na je say wo study a 13 de na ye nwedwe na ye nwedwe ohene no na woni ne twempana ana se odituo siwu so ne oda yenti ene beye te se da bia na owewo ipacha odituo ni si misuni ntia okay afi ma me hwade he obo na nim mobra a wode ne nsa sum na no asam na wura obo ade a mo ye ne hu hwenye yenti woti akodwa ne wuro de ne nsa sum na no din wote ne ba bi no hwede ye koso arehwo okay abaya mami musa o se eye den ena sa hini we wonya akwan ene o dai emoni di ansa kire me say yo ye nti a wonya aworewo pacho mene madam fu bi ase ben kakra nti tembia e ko madam fu ne honom ne akodi agro tembia madam fu na mene ne kosba ne wani cheme no woni ni cheme nti ye ko ni fio no ka say papa bi wa hanim so betan nansen o se eya ye menu aduane ma na workers no ditembia ne ne ko ni fie honom ne ne na kwa ye aduane na ma workers no eto azasa until last time bi me wo hosa na o be frame me say mezen ko be pa ne dem ho ma no papa no pa try na me fa mo nti me ko ne de ne hye mo mienu first one de na nsuo bi na o se me nko no agasa ne bedroom na ho na nsuo ni wo nti me ko na nsuo bi na bisa ka say na pacho nsuo bia ni hanum se no okofa etio no ne bed no ayi bi wonchen e kan se drawer bi wonchen to otwe drawer no yitio ni se de me ba be ni se onim na se okachi obi a mekun hu obi a bi ene man nya akwan aha nti woka se de me ba be ye no se wunim na abo obi amane a wu mekun hu obi a bi o na ye den bi o to aso enne ma ebo mi hu no ne me dai ebo wu hu enti ebo wu hu no o ka kire wo se ye den se minim na se me fianso na me ka kire me maame na se obi a bi o ba tetemi ami ko school ana se e honom na do obe hye ba bi obe hye am bi obetimi ditio na abome okay enti woka se awie ye no wo na woro wo ho on ne ka se woro wo ho ana ono a na woro wo ho na woro me woro wo ho enti woro wo nyina na okuratuo no oditio ne to bedness no me yesa me fema so se onina so do sakatuo na enye papa ma me ni umienu wa ahanum se ka wo ye wadwen se wo fatuo no pajan okay
ɛna ɔwura hu wie no ɔde to bed ne so ɛna ɔwe wo wɔwe wo wie no ɔyɛ ɛdɛn ɔwe na ɔde kan sɛ ne boxer ɛpepa me ho ɔde pepa wo ho ɛsɛ ɔmaane ho gu mu moja na me hu sɛ ba na ɔde ne boxer na wonya bi da nti wɔde rape na breaking wo virginity hey nana renga enti ɔno ne wo da wie ye no ɛna ohu sɛ emoja ahyase eba ɛna ɔde ɔno ne boxes ɛyɛ dɛn ɔde pepa me ti ɔde pepa wo hu wie no ɔka ade kyerɛ wo ɛna ɔsɛ me nka yɛ asɛm na waka kyerɛ me no me na me ka kyerɛ obi a me nkwa ne da ɛka sɛ me nkwa na ɛsɛ me wu ano okay enti wo free hɔ a ukɔ fie no wankɔbu obi anso amanneɛ die ntia ala me ka asɛm na ɔka yɛ sɛ me nim na sɛ me ka kyerɛ obi a me wu ntina me suro sɛ me ka kyerɛ me maame na usuro afei miɛnsa nhwɛ every hɔ no after sɛ wɔde tuo gyina wo so ɛwee wo no wɔsa akɔ so awewe wo enti sɛ wɔbɛkan a wobɛtumi a wɔwe wo dodoɔ bɛɛ sɛn ɛne ɛdɔɔso wɔwe wo bebree na obi de tua siw so ɛde nkan awe wo de abreki wo virgin de ne boxer shorts apepa ɛyɛ dɛn na ɔsan nya a wowe wo bio mma mesoma me sɛ memfa aduane ne nkɔma no no ebi wɔ sɛ memfa kɔsi ne dɛm hɔ no ebi wɔ sɛ ɔse ne hɔ no sɛ ebi a mepie ɔse bla bɛyɛ adeɛ ma me wonya akɔ sky deɛ meka kyerɛ wo no wonim na sɛ ɔka kyerɛ obi a meku na ɔsan ne mada ɛno nso woba a ɔnka ne nyinaa nso ɔwe a na ɔma ne ho guu hɔ nsuo ne guu hɔ na yɛ dɛn na wanyem na ɔma waduro nom last time bi no ma me aduro bi ba me minim aduro kro ɛna ɔka sɛ yɛ ndɛn ɔka sɛ me no wonomoi na te sɛn na nketewa mienu ɛna ɔde maa wo enti na kyɛ sɛ wo wabɛyɛ ne gɛ anaasɛ sɛi ɛndeɛ wonim ɔwe wɔ ɛne ɔne wo maame twe mpena deɛ hi ne di nkan bae odi nkan wie wo wie ɛna ɔbɛpɛɛ wo maame wadamfo na ɛnam ne so ma a wohum saa ɔhene lɔya wei no woka kyerɛ wadamfo no sɛ deɛ nanade ayɛ me nie adɛn na ɔno nso wanka nkyerɛ no ɔse sɛ mema obi ti a obɛku me ɔno nko ana na ɛte fie hɔ ɛne ne workers ba ne workers na yɛ ɔmokɔ yɛ a workers ne kɔ ɛyɛ deɛ workers a adwuma bɛn na no ɔmo yɔ tiles for ɛna mason for tiles for ɔmo to tiles ɔmo bɛto de wɔ ɔno ne fie hɔ no no onwie dan no onwie Aw. Ohiana mo enwuno. Yeah. Ohiana mo enwuno. Awie ma bedwafo wa ha. Mema omo nso nsemisa kwanya. Ewo sa nkomo a yedie ho. Korans and was her story no clear to me o. The enye clear man no atwere de ato ho. Me ade aya na mempenie. Wa was enye clear to you. Once we musa kwasin bia and once wa atwere ato. Her story is not clear to me. Etidie na apese ohuru. Twere no mom to ho. Na makan no. Na ya se misa de ama no. Nana Krobia favor nie. Sa papa we pa de sese ye jeli no. Die sasem kra no. Die sasem kra ni. Aden. Na wo awurai wo ye wo sa de no eso wudem
ana se de enti na na ma me kura asoma ho a wunwane na wunya na duane nsi ono na etwene mpra onfa na ade enko na nso ya na ode ko eso wudem na se wokọ no ka kire wo se ebia wo de aduane na kosi hwawie o ka kire wo se san akọ me bedroom ho a pie dwane ada na wonya sa na still na okowura bedroom ho nso se onu kwa ne wo honum tinim siro se bia otutuo no bia nte wa bonten kwa ne dane e glasses nkwa glass nkwa ti odi hu to wo so nti ani o kan ya na won so abode ti frida na odi tuo gina so ba ko ne de aka ni nyina de wan fatua nyina wo so bio ni nyina o kan ya kai na anu asem no na wa abode sa nete no ma uska ebu onu ma be say 50 cedis 50 no de amount ono de wi anu amount 50 nye sa na say bi adam me ko onum no ebi obe e kan se me hia na abonten a no mama 50 cedis me ko na me ni menua ne nkoche na da no a wo hu se de nana ene o maame nso etwempna no ubisa ne de ana o kan de na kireo onu ne ka chem so obeso wale me maame no me si yo me de man ka hwibe na da no we mbusa ne se nana se me wo ne me adawu e na apesa o ware me maame ne beyeyi ada no amusa nsa na me na wonim enti sanya wo maame a oso ho da ye de a na wonye wadwen se nka abebo wo maame ama ne da abaya meboa eni ese so wudim an so wudim kusa ate ohini mua a wo sanso ye lawyer woni memra no woni mamamre eni amane na enti wutumi fa obi ne maame ebom sa no enti wa na wo ye nteye ma esu agro mo me fa agro nto nchen eto da bia ni ama bi wo hono ma ya wo se ye sebe wo se ye di adwen eto enye se medinatem nanso wo se ye tu na mo bia wo se ye careful wa wonim se ade a wo ye enye ne kwa so no enso na wo ye wonim se ne wo ye eye enfomso na wo ye enso wase wo bo wani ato free na wo ye sade no nti ugidi se ne wo ye no ebeboa ne wo ye no eye ne kwa so ebeboa na wo na wo din nkofo anim wada ne poma wo kyere ne frani kwan wo na wo ye sei na ne opese ne frani no onye den no wahu kwan mu no wako wo se youth no tu sa na mo na wo de futuo emom wo kyerɛkyerɛ mo se ne ekwan mo fa so no enye no wo mom na wo wagyegine na wo ye sade we wo fa mofra ene se krom ho mofra ni nyina ene se watu obi atonga under age shabo friend ntine ho akono pa ene sen se ne omo kan eya no kradia ene nana we die wanya de kra wanya de wan try se no krepa se ne omo kan san demu pefe dia ne wan try wagu ho anim ase we wase ye tu ade so wase ye tu ade so enti so se ne omo kan no kra ni ma bra na so bra be kyerɛkyerɛ won semu na so bra beka be yi wo ano kwadu bo na omode bo no se enti sa bra na beka bibi fa ho nye sa de a se demu pefe se ne omo kan dia ne mra no e fa ho se wo ye lawyer ana se wo ye ohen ana wo ye hwanhwan mra ne e wo se ne wudi medafo yan twɛn na nana ne mbra na ono so mbra me kyerɛkyerɛ na so oba na ye hu no kra na e wasem ni mu a ye bɛhwɛ ade no bebia no kra nda no ye de ato ye mfa ye ni nto se wo ye ohen o wo ye hwan o wo ye president kra na mra ne bediw nti yan twɛn oba na afei no ne wo bia no ye de ato aso ensɛ mre me de besi ase na me kai wo se ha eda so a emergency Ghana TV mo so fona na akosua adepa me na me je adwa na me de dwumede eba wa akwen like video no na fe share e fa ma unua na subscribe for ma na wo comment awo no so fa to comment section ho no ona me enche na me sumi hu adwenkyere kakra wo e de fa sa story we da se ne mesan so ene wa hia biem man timi ka bi ma na chese makram
Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.